kwasi broni nya maaye no na yedi asem enye kwasi kokko na be kire senia yesi de asum nyame ende se kansa de na kwasi kokko kra na be kire se de si twitwire yesi e so kwasi kokko maaye no ye body tire ne twi yesi nso ne de gugu so de awoye enso na o se ti fita pampa bibia no akanfo ne ye ya de dada obi bowdua se wodi nsuo na osofo nka nkire se watwam o wate woti wosa wafuru be hye wonase beta atai ubewu emna be ye haw abusia mamenchia omemu akwaba emfambra Nyansapo studios yakase Nyansapo a wo se yesane no badwemba kwanso enenso yeda foforo otwedi ampomba se yadom no ede adom yen udim sa adwo metena se ya na utimi hunu se nsem de aye deja e wo social ne media ne so de di kan de tie de eche Asante amamre na mane eno ho komo ane ye ba bedi entimesro so beka che wunu ase adwoa atena se waye krado se ne de ekoso ewo eye abefontinta fidikesie so no besane mu ede gu social media no so yetutu ye hofo yesuan ya mamre ne yamane na yahwe aboya mamre ne yamane hu dawuro ama wiase ene Ghana afa na nyina baabia atiyenka abusia obika brofu bi see if you can't beat us you just join us menim say by now no nkrofo bi akoma ete nkrofo bi akoma ete ne nyina eye enrada eni kasem eni gisem a ekoso ewo Menhia Palace Jubilee Auditorium wo bra ebeto odwa se enye Supreme Court edin 150 years anniversary ana wo ye lectures ewo eye Menhia Palace eye Jubilee Auditorium na eno ana ubo weni ana se ubo anan kopiemu ewo ha ubehu de ote bra we ne kra we wo maso yewura otumfo se tutu ababioma otoso mienu ono ana na ye special guest of honor ewo se adwumadie no ase eno so ebeto so social media so krofo bebe na kekansem kansem nya no na ehiame medie adepa ana mafa to me ho so se mebo ho dawuru do bebe ka se trimupo ben anasa botaye ben ana na etai se adwumadie no achi ni nyina ye court nsensem sene na enkane no na nananom etimi etena sidi asem asumdue ba na enei ye hwe se ye ya to nananom asenie no atu agu ba bi ni afa broni de se court wo ho judges wo ho lawyers wo ho omo betena se omu di asem ebebi akire no na akwakwa ebibie wo ho na no na adwoa bra ye frɛ ye wura de ote bra we ne kra we wo maso pia na wo nkwaso se ombra na onfa nsemba kumienu embetu dwa emfanfa eye enrada eye Supreme Court in 150 years anniversary lectures e course so ewo Menhia fikesie mu no ode na no disem ebetu dwa na ensema yewura eka ye no eno ho enkomo ana nei mene na ankra ye ba eba bedi abusia etika kire wunua se Nyansapo de ye tumra na ye kiresie ensam no de eba obonse nkofo be na eka no social media no so na de obetena se asane epono ama ye hu ensam no se ne sifate no ahasei ana wonsa ebeka membese beka sa ebeye tenten ye ma na nankra akwaba na enrada awanwade adefefa ekoso ewo eye Menhia fikesie ema yewura ekasa ye wokukudro so tumi soro yakwakudi ho enkomo kame ho ne ye ma na ankra akwaba nana memu akwaba ya obini santan sopodwe na we kumyo me de times de o de ma me pa na se obaachia na be ma Jesus a na ohun se oyo oba se ohun se de otipa aduro no oyo oba owo be ma oneneti nti so ye na adwen se ode nsemfu bi ebe fo akwa mu a be ma ne be bo atwede nti wuni padua na onam ho no wasum ntokwa afidi na ade nam nti ntokwa ye de eda ho atwede eda ho nti se Josa anyi so no na je se wona hokwa na we de esesa nkofo woni enchi we de brenso wo mu ana midasi odase
enrada awanwade bi koso e wo manhia fikesiem a judges akukudam lawyers akukudam chief justice ahodo ma besom man konkron Ghana a ene no eye chief justice Bafo Boni waba beye eye Ghana ye chief justice omuna bepue mu e wo manhia fikesiem Jubilee Auditorium na timupo na etai dwumadeni na achi ene se na Supreme Court edi omo 150 years anniversary ewo eye Ghana ha say na eni kasem ewo mu amese nkrofo bi akoma etie nkrofo bi atwa mu nsum ne say Chief Justice Bafo Boni ene na pamfo enya baabia amfa saa enimonyam hyewe ankwa nkomo mu say Asante mantem ha say yewra na boboa no eye Jubilee Auditorium ewo manhia fikesiem na me akasa no me hu dwumadie no mani gye na me pese ye di nkomo bi ye die bempa ne beba ebema Appiah Supreme Court omo anniversary a omo di omo se omo nhwe bankum omo nhwe nifa omo de omani bekyemu e wasanteman mu na obrempon kese de ote bra we ne kra we woma so otufo ose tutu ababiom anomo ebeto omo nsade afre no se ombeye dwumadie ni mu nyina kandini onye lawyer onye judge onye Supreme Court ni onye Chief Justice nenso saa animunyam hyewe manhia fikesiem ane yensa kaaye ede be ne beba betoma wo me da se yende nyame ase okay na manhia na ewo na na se asanteman na ewo ho no sabi nye kwesi buroni ene be kire yen bibia na de esie na muhu ye no e kire se owura fi na asan akofa yenchi adenti na me kasa bra kwesi kokko nya maaye no ye abibifo anasa Asante na yedi asem yedi asem wa ahemfie ye wo aposifo e wa ahemfie what you say enti nananom enedi kan ye aposifo se obi ye bone na wodwane a yesoma saa nipa no emom kope saa nipa na wadi bone ma ne ba what you say enti ne from ahemfie posi ewo ho dadadada tititi ansa na kwasi buroni ehunu se akamfo ye kwayanim enti ombaji yen anim onyam nti ombaba abaye yen ye de no omba abefa na omode niam bi abata ho na ye kama what you say eno ombaye saade no eti kwasi buroni nyamaye no na ye di asem ye bibia ye wa prosifo bibia wo ho ena asem na ye die no nsusu no nananom a na tenase na asem no udifo a ya mo se udifo udi bima ya mo se udi bim enti sane yema ne course no kwasi buroni hu sane yema ni nyina to no so ba na oben se da bi sane tie de be court kese so ama sebe wo mo a omo menyen no na che se omo de anitie ena eba na so ombeto yen eti sa court kese na wo ho no ensem bebre wo ho a ne fapem no efiri nananom ho ensem ne kase nyina court no gina tuo ni bibia efa kase ni nyina afiri nananom ho enti nsem bi wo ho a yemfa nkokot enti kensem bi ti se asasesem ahensem yemfa nkokot se obi sabi obi nkum obi mpra obi prosim what I say if se sansem ni nyina no nananom ne hwe ene ka ne siesie ya de what I say enti kwasikoko baaye no wode saa court kese no abeka ho na je se no akoye kwasi buroni de na kwasi buroni sabi onim nyansa nsene yen sabi kwasi buroni bia ne onim nyansa sene bibini na emo media meka se eyemmoa ye ntimi amoa boye ho ene pese minkum ya ne nema bi de bia ye da so ti ba bi ye da so sie no na se nke kekan ye ho a enema bebre ya bibifo ne ye ya abrofo na age afa ebi ti said yen so ebi na me kan ti se court asemi enti se Appiah du
na se omu di o ma fasha omu ntimi nkwati yewura ama ne nyeye omu ntimi nkwati nananom efise nananom na yeye ansa na omo ye den eba abeto aso enti untimi nyi nananom mfirim what I say enti mra ene niema bebre fa wale ho efa asase che efa will so nsamanse ho ni nyina efiri nananom ho ene ko ho eti di omo ye ne kire se omo kai wo munchi ewom se kwasi buroni na be sa de no de nanso kwasi maaye no na ye de ne wo ho dada enti se bibia adu na se omo ya afasha omo ntimi nyi yewura mfirim ese ono ene bebe tenase na de achia ana de atia kamu no ono nso ma omo ye den omo hunu ansana yatoaso enti nye de bia na so se ye di kwasi buroni adwene ene ebe ya adwene efise bebere ka se kwasi buroni so ene di school bae ai school no na wo ho ne wo tetefo aye kire wo made tetefo na ne ye kire wo made no na nya brofo kasa na ne ye di kire wo made o wakan kasa no ene ye kire ene omo de brofo kasa na se ya kan kasa ye twi na se papa so ye de akan kasa no ene ye kire ama sa wo kan watimi aka ni yi kwasi buroni bae no se da bi ono de ne krom kasa no be den ebe kire yin enti sabe kwasi buroni maaye no na ye wo ye niam aye yesua ya ade ye di asem ye wo ya posifo ye wo ya krachefo ebebre nti uba ye wo koko krache ye wo ahimfie krache ye wo dampo krache sa ne omo nyina na omo ho dada so enne ena ede brofusem no abewurawura ma sa ne ma ne nyina won hye dan hu nanso ya bibifo anasa akamfo no ene di kan ye sa ne ma ne nyina yemfa wensia ana de etoso mienu enya kwasi buroni na be kire se de edi asem enu afa bi ni se obi timi ka se buroni na be kire ye nyamsom obi o kan se bia oboa na oniti adentia na hwan na ye fe ne twedi amponkwa ame buroni be na ka twedi amponkwa ame debi eti kwasi kokko ma ni enim twedi amponkwa ame what you say eti na akanfo no yesum nyame pa na ene me ka abakosem bia acha na ehu se ya bibifo titru asante ha no enye kwasi buroni ne be kire nyamsom ana ye mu kan de tietia ye fa hudie so de pie kanze bebe na omo ma ye kra ne ni nyamsom abosomsom nsem bebre entitete no twedi ampon kwame emma ye nananom adwene ni nyansa se ye mfa nsom no what you say enti edin ni nyina no eye nananom ene hyehye kwasiada adwuada ebenada ukuada yawada efiada memeneda ebeduru memeneda na se memenda da pa ebi ka ne da pa da bi eye da pa nananom hyehye hu se memenda no de eye twere ampon a obo soro bo asase no obo onipa no obo mu niema nyina no eye ne de eye ne da eti ane de ye mfa nye bibia eti saa da bre no saa bre na atwam no nananom ekosum nyame memini da bia omkosum nyame memini da bia omkosum nyame na obi bebusam se na omkosum nyame wo he me ka asante ede unim ye ka esie eye bepo a ejina ho na ya ka bepo emotwe ewa na ofro what you say de esi okukuru ano ye frɛ ne bepo ena de emotwe na ofro no enso ye frɛ ne bepo ofro nyina na ebo obo na ofro kakrakra na oteso kopim se obeduru na pampam a eda so enti na pampam na eda so frɛ tetete no wafro bepo na wie no na pampam no ho ne ye frɛ ne pampa so what you say ene ye frɛ ne pampa so enti kumase ha pampa so na ye ka no pampas na ho na nananom esum nyame what you say enti pampas no eduro memene da nananom ekotwa adua bi na adua no ne dimpa ye frɛ ne sinro na saa sinro no ene na kane na ye de sene kodo na ye twi towom eno abi na no om de sene apotoyoa eno abi no om de sene kwantere eno abi no om de sene tapori Kene waduro nyina ne na om de ye
eti saa dua no ne yɛfrɛ no sinuro eti bra nananom hu sɛ daabi ɔdoma nkoma ma ɔmo nimdeɛ sɛ yɛmfa nsom no no ɛsɛ sɛ yɛyɛ biribi a yɛn nso yɛbɛtumi agyina so adan ɛde akae ɔdoma nkoma nyame eti nananom kɔtwa adua no a yɛfrɛ no sinuro no na sinuro no nso so ɛberɛ biara no wobɛhu sɛ ne man no anaa ne dua no esi hɔ no ɛpan nkorabata mmiɛnsa eti saa nkorabata mmiɛnsa no bi ɛna ɔmo kɔtwa bi a nkorabata mmiɛnsa wɔ so ɛso ɛna pampa so hɔ no ɔmo kɔtu amana ɛna ɔmo de ɛhyɛ mu ɛna ɔmo de sɛbe dadeɛ na yɛ ne yɛde to kraman kɔm no mmiɛnsa ɛde baako so aha so ɛde sisi fam ɛna ɔmo de kukuo sii so ɔmo de kukuo sii nkorabata mmiɛnsa no so ɛna ɔmo de kosua mmiɛnsa no gyina hɔ ma fredu a adwuma nyame kɛse ose tutu nyame kɛse prɛmpɛ nyame kɛse wate aseɛ ɛna ɔmo de gu kukuo no na ɔmo de nwira fufuo ɛkata so eti ɛno nɛnɛ kwasi broni ba yɛ kan sɛ nyame agya nyame ɔba nyame nkronkron wate aseɛ eti kwasi broni nyama yɛ no na yɛn yɛ de yamamrɛ asum nyame a yɛde nananom din ɛna ɛde bodin ɛde hyɛ nyankopɔn animonyam nti ne yɛ wɔ fredu adwuma nyame kɛse ose tutu nyame kɛse prɛmpɛ nyame kɛse nti na da ne da na ose tutu nyame kɛse no wɔ asekyerɛ beebi efiri beebi efiri eti egu kukuo no mu na nwira kata so eti sɛ duru memene da no a ɛyɛ da paa no a ɛnɛ ebinom afa sɛ ɛyɛ homeda no sabatfoɔ no saa da ne duru a anɔpa paa saa berɛ na asanteman ɛnso kɛse so ho eti burɔno biara obiara ne ne nkɔɔfoɔ ɛba pampa so hɔ ɛbɛyɛ dɛ yɛbɛsum nyame eti ɔmo ba ebia bantomafoɔ te ha buokromfoɔ te ha sipɛfoɔ te ha ahemboboanofoɔ te ha amakom te ha wei te ha burɔno saa nana yɛtena saa ta na burɔno ne nɔɔso eti obiara ne ne nkɔɔfoɔ mo kɔ so a mo hene ka ho mo akyɛnmefoɔ nyinaa yɛ dɛ ɛka ho eti ɔmo akɔduru hɔ na ɔmo atenatena burɔno awie no na yɛama kyeame asɔre yɛbɛbɔ mpaeɛ eti eni kwan sɛ efi ebi wɔ obi ho anaasɛ asɛm bi hyɛ obi mu na yɛde bɔ mpaeɛ ɛyɛ sɛ nyankopɔn wɔnyɛ dɛn ontie eti yɛbɛma kyeamefoɔ no asɔre na ɔmo abusa sɛ ekuro wei a mo baeɛ no yɛbɛbɔ mpaeɛ o mo a mo baa hwan na ne obi wɔ asɛm akɔyɛ sɛ wokɔ bɔnika wokɔyɛ adɔyɛ no wankɔ bɔnika wontumi nkɔyɛ yesu eti ebusa sɛ hwan na wɔ asɛm na sɛ ebusa na obiara ni asɛm a ne ama mo atena ase ne ebusa borɔno foforɔ obi sɛ me ne me yere ne ahwɛ ne asiesie obi sɛ me ne me nua obi sɛ me ne madamfo so ho eti obi a mo wɔ asɛm no borɔno a mo wɔ asɛm no ɛwɔ mu a mo a mo baa no mu bi no yɛhwɛ siesie ne nyinaa ne yɛyɛ ne nyinaa wie no ansana kyeame afa nsa ebi tɔ ebi so a ɛyɛ nanapani no so ho saa berɛ no otumfo a na ɔwɔ hɔ no ɔno afa nsa na wabɛgyina nyame dua na kukuo si so a kosua mmiɛnsa gum a ɛgyina ma nyame agya nyame ɔba nyame nkronkron a yɛ fredu agyima nyame kɛse osetu nyame kɛse prɛmpɛ nyame kɛse no ɔde nsa no abɛgu so so na no makasa boso sumo ɔde mebɛkyerɛ ne nyinaa sɛ nyame yɛ honhom hwan na ehunu nyame n'ani kan so da enti na akamfo nso gyitum sɛ nyame yɛ honhom yɛmfe yɛni hu no enti ade a yɛn yɛbɛyɛ de agyina so me ahu sɛ yɛnim nyame na nyame nso nim yɛn no ɛna na nananom yɛ de ɛyɛ enti ɔde nsa no bi ɛpete saa deɛ no so a afei na edua no anim no wahyɛ aseɛ twɛdi ampɔ nyame wona abɔ ɔsoro bɔ asase wo wona yɛma wo nsa wate aseɛ na ɔde nsa no akyerɛ nyame na ɔsan de bi agu fam na asase a oso onsani o efisɛ wona yɛtiatia wo so kɔba yɛbɛdidi o yɛbɛnum o wo so ɛne yɛnya mfasoɔ biribi afire wona ɔdoma nko a ɛde ama yɛn sɛ hwɛ yɛ so sɛne ɛbɛyɛ a yɛn nsa bɛkɔ ya no yɛ asetena ne abrabɔ yɛ bibia a yɛyɛ mu wo nso nsani o afei nananom a mo nso mogya yɛ hɔ kɔ mo nso mo nsani yɛfrɛ mo ɛnɛ da yi a twɛdi ampɔnkɔ amene asase a na nananom mo nyina yɛkyi agyikina ba mo mma bɔne bi anto yɛn mo mma esum nuru yɛn anadwo mo mma yɛn mfira mo mma sɛbe yɛn wuwu basabasa mo mma yɛn nyinkyerɛ mo mma yɛ adwene mu nnɔ afei
momma yɛni atamfo so nkunim entokwa ene niema ekoso a ede niema enye ema oman ne se no nananom monye na momwe na sa nioma ni nyina to nya den entwa de oni abawo de onya sika de oyare owo yare monsa ne yare ni abompai eniema ehia mani pa bia no na ya stress ade we nyina firi twedi ampon kwa ame ho so ne yagu nsa no ti yagu nsa ne wie a afa na afutusem ebetu obi omumba nyina ya yi nipa bi mo matutufo to mbetufo ne ade saa ekopem se owia bekọ akoto beye nonum ne fa ekononsia na yebepon no nso na ayemu a yede ko en yede sebe yede enwan enyina akọ na enwan no yetwa so ede asre odomankoma se yensema yekaye boni ewe ho ade bi aye ya emma yabrabo enkoyi esumbeduru yen na yenyi nche so nyame onye na omma na bofo empress aniema ni nyina emfiri oman na Asante man enimu enkoso enyini nche Asante man ntre what you say eninti na Asante man atre Asante man ekoso efisi na Asante man nim twedi ampon a boss ro boss Asante no mo ye na pede e de ma no so eti anwumre no na ayemo na yekum ho nyina no Asante ya aduane na obia dibi na okọ memene da bia yekosia memene da bia yekosia yesa ekopum se kosikoko ekofa ne de bae okofa bae ape ene esie ye de ne ye de eya abosonsom na yeka bosoma hwan ne de ne ahu nyame da nyame ye honhom bosom ye honhom enti obeda no ahu honhom obeda no ahu nyankopon enti wo se unua woni unua ntem enti so pese ohunu nyame a di papa ma woni unua enti na Asante hwehwe se eko a ekoso a sebe omukutia omunuanom ebi so kutia na ye pra bi ye kum bi ne ade no odomankoma begina kire ema saa niema na ekoso nyina nti ase ayeden aye adwuma wiemu ne nyina yatimi atena se den asomdwem na se nipa no kura onka ho na okohia ne ba bia wo hu se ono nso oye nipa te se wo se de nyame bo no se ana nyame bo wo pepepe eti na akamfo no yasum nyame dadadadadada what you say eti ne saa asem na aka ho ebepem ne ekosi se Asante mem ha yewura efie disie bie ne ho a obefiri mu a yebe na ayie mem ne dada ebi nsida efi se nananom enim se eda no eyo odomankoma eda eti yemfa nya hwe eti niema ekoso koto nsem ahensem asori sem ni nyina no na akanfo ne ye ne dada what you say na akanfo ye ne dada ene na de be na kwasi boni de ba ye o de be dada ese no ye nyamesom because ye nyamesom ne dada de wa burubusu nyina ma hu se na e wo ho dada enti de be no de ba ye o mo so betu di se nyamesom enne ye na ye botwi edi san ye menachi on se kwasi buroni pe ye bu ye no de di kan ne ene o mu di dwa what you say edwa na ne ene o mu di eti satam no na bibifo nyina esuro kwasi kokko adentia efse na o free the cross wa ba ne esuro no efse na o mote bia no na ye nhye dan hunu bi ena na o mo nsusuro yen eti edwa kura ne ene o mu die no ye ne o mu nyina ho ni ade ano se me board a ana me gold a ana made bia me pa me wo no me de beto ho so na ono ba sika ono ahwe esombo betimi de ato no na ode ato ono afako timesu me ba na eni ho a na sika na ode ato no na me nso mafa enti akire na afa die ekoba se ye nyina be ye namfo ne ade no enom se omudi nyamesom ebre yen na ye de no ye yefro ama omotimi ayeden asisien aboro o ma dwene mu no so nanso enam se ade bi ba foforo na unim na hunu ya ese wani je ho ese na wo de no enama ekoba asa etinye kwasi buroni ena be kire ye nyamsom nye kwasi buroni ena be kire se na esi di asem enye kwasi buroni na be kire ye hwe enti me de bia me ka se enye buroni na ba ya kame ke wa hoto no kura na me ka kire
if say abrofo no buy na kwan mo de before fa so no na enye papa nanso ne nyina ye da so tim ebesi ne ene nyina no omo da so ye den esisi yen nanso ye be ndey ye te ho ene ye hwe enti ma obi entna se enka se buroni ene be ma ya dwene anase buroni na be kire nyansa da bi eti sukuu ni ade nyina na nananom akira ade so ye de amamre ene ye kasa ye ka no ne etimi ne senka ye kasa na ye ka no kura no se ye toa so ede ye ne nka di kwasikoko de ne to nchen a nka nya se sabre ye ho kire ye se meboa mo ambeka oman a omo ade om kasa ye om bibia no omo wo mahoto ye ye kofa kwasikoko ene omo ne ye nti ena ma sese ye ho kire ye so enti nyamsom asenie bibia no akan eye ansana abrofo ede ebem nti abrofo abam no a omo ye no Supreme Court fo no anim se ampa eniema bebre a wo Supreme Court ho no efrahimfie efrinanan ho ene bae etisa afi bia du na se omo di wo mafia omo ntimi nyi nananom nye den emfrim na etwa se omo ba yewura na so na omo ni nyina beka bomba de ebedi afeno na eye fefefe ti se mubusa na sa na tie nana yenhwa de bi wakansem bebre na e de afa dwumadie no ada ekoso e wo manhia fi kesiem Jubilee Auditorium ho na ukasa no na me pese me busa asem bi se enkane no na nananom wo ho akwanya no se eyeso mudi asem siesia asem asumdue ba omudi asem asumdue ba no yekoso toa so na yankoye se ye ma kwasi obroni die aba be kata ya mamani amane no so ene na me busa se asem ben anasa nsem ben ne ba nananom ho akwanya se so motena sisi ho nkonya edi ho nkomo siesi ma asumdue ba bikwa ne ye social media so a abusua sema ye bebre na dia na awerhu wo mu se abusua bi benya sema na ye de kodan court ye besi abusua pai na ye de kodan court eye ne be na asumdue ba na ye de kodan court intene mpese ye sua de ne ye hu se ye wura atu nanum to aka nsem de a ene nsem ben ana eye se yen abibifo os akan nia ye se ni amama ne yamane de ye se de kodan nananom ene de ye se de kodan court ye pese mi hu ensem ni nyina de ase ade kodan court eye ba ko pe eno ne de hina so obi akum obi ana obi apra obi ena ese court so ati ase na se ahensem abusuasem awalesem ni nyina ye nananom because sa niama we nyina sa court sem we nyina ma nyina na nananom ye sa de ne dada so ena asase na wo de court no ono court no de odi asem wo court no o asase asase ne de aban kura ni asase sa aban benya asase a osre free nananom ho na nananom ayede amane bi enti nananom ma aban asase se onfa nyampuntudwan yede emfa maye ti aban ni asase aban timi nsidebo enkasa asase we chinchira amafa wa bra nana bia anya de enim anase nana bia enti ase untimi mfa ne sa enti bibia ye nananom ada na obi bo obi dua obi tu obi aduro ene de monfa nkokoto na koto nnane na konto ene yesi ko hu nananom mate wow enti bibia na nananom na eye ena kwasi buroni ede na adwene ena sebe ya di akira saa enti so obi gina baabi na okasa onkasa se kani onkasa se kani kasa na nya buroni na be kire ye bibia sesei unko school da na buroni ba ndi unzo ye buroni do unse kwasi buroni na ebe nti ede na kwasi buroni na be kire ye nyame ede na kwasi buroni na be kire nse de edi asem kwasi buroni ma ne yanko ne yakon na nsem ne ho ne yanko nsasem ne yengu aware na saabre na kwasi buroni ma no ne ye ndey na nanom ana na hwe esiesie sa ne ma ne nyina enti ne ya kwasi buroni ba mu ena etrimoden sem abam eti nananom bra na omudi wo masem yom bibia oba asem ne yehwehwem ne yahunu ne asechire na aka kire wo se udifo udibima udibim mamsika mamenka wasem bia anye den enim enne kwasi buroni de ba en uni sika wasem swa yentimi nka wasem papa bia wo court ho anye den emfa mawo na de yehwe kura na
wasem da woni sika na de ono wo sika no atua sika kese de ama wo mu ne agye asem na to be ye mfie dunum na asem no kra ye nko so na wo nipa na wade ne ye ode ande anye ne de no na o ye de ope ya gye ama no no ye de ope eti nananom de na enisa eni o sa because nananom de no saa bre no o ba be di asem enu na court awia bi no wati me sa ka bi oni na court asan awia bi no o ma awia bi ai u be di adanse a ne ya ma bible ne ya ma cross so ne ya de koran enso so ato ne abusa asasema wo be kan ana wo be adanse a wo be di ama ni pasmasi wo de cross miremudua no ena ebe kantam akan wasem ana wo de twere kronkron ana wo de koran so nananom de enso wo de nananom abosom no na be di nse enti wo di mi ntwa dro na se kwa nam social media so nka o mo se nka be ye kra nka ye manyo se kra ye kra se ye manananom kra etachire paa no ntimi ni tro no wo be so ya ne de kosua ne snap gugu nsem ntia no ntimi ni tro eti so de nananom bible ne ma ye di atro no tu de nananom din no e kantam di be di asem ebe kan wasem na ntimi ntwa ntonti no kra ewom na abeka enti de odi asem no nso so no ntimi nhwe se obenya ho asotwene amane enti obebua ntanchia enti na bibia akọpepepe ena akọto ba yi kọhwe nsem egu nsem ni bi ko bi ko mfie be ya aduasa yentimi nkan so kanana no mani man ka kan wie amasumdua ba ya kan wie da ebise nananom na awotwe bia ebia yedi asem mpire no baabi okura akwa na awotwe bia yedi asem mprensa enti di asem kwa na yentimi nkan ye boa no agu okoza na bia nya na dwenso okoju obi sika kana asem ama no no kura na da ho no asem na da ho ne ye hwehwem ne ehunu no kura wom enti na da bia meka se no kura mpata nkontompo a ntokwa ntwa enti na no hwe se asomdwe be de ebeba na wo ka sei na wo ba ma ehunu se na no masenie no na sikatwe bia ni ho se ya wasam no kwa ya no ko hu jaaje oba betena so no ugotu esika na ma ho lawyer pani eye nanana judge eye nanano a so the obo okwadu no eye nanano a enti hwan na ugotu esika ma no ana no kura nso ne yepe enka bom ne kura ye ne yehwehwe asanie no de kura ye ne nka bom ne eden eba so odi ne ye na bibia da na kwa mu a de nka bom ne kura ye ne eba eti eno nanano mo hwehwe etina ye tete no na sikatwe ni ma na se eneni na ekwa nananom bi di asem tete na sikatwe nim ene obi abaka se sikatwe nim bia no na ono kura no onim de okeka kamsa ni pa mafre na ama so o megina no oninse nananom no bi no David court se see asem na ene bebe so timi ka se ene kura ye we nananom bi egi scancer no mo di asem ama obi me pese mbusa se titini mom na sikatwe nim ana sikatwe na se no na oji scancer na wadi asema ma obi no ne wura fra amamre no no na konwa no ni tibua ene na konwa no ye den ekon na saa omo ye saa nyina no obonse beduru baabi no akonwa no ntana so nche we say akonwa bi ape no kure sunsun bi ape no kure ena nananom so pe no kure efisa no kure na nyankopon no boss ro boss ase no o de boy what I say enti ade bia wo ye bia no ese o de no kure enti mpanimfo se fa no kure nante na obedu na se nne wo nana unka no kure na wo ji sika de a ene ne he na okọ na se bia okọ no unuru what I say ti bia wo okọ no unuru eti se nananum bi yesa ana so ma sha ase so mo ya na wo adwen so mbe yesa esero mo so omunyai na emoa efse asenie unu obi nya asema enu nkire se oye otamfo na emom entiase bi ena enya adwuma wo baabi entiase munya nimdifo a eye nananom o mbetime asiesie no waka mu mabom na mo ntem ai ebi kura asase kura na omo kon a o mutimi ya asiesie ye wie kura nananom tumi ka se onua twa baabi kakra mane noi ana twa baabi kakra mane nsini dan enti so man baabi kakra na o sini dan a ono ne besa akon enya asomdwe enya kroye ena aba so etitete no nananom na eyi ombibia what I say enti sa court fo na ene omodo ombibia ba manhia a ombeye ne ho no ma yahunu se tamakwasi kokko asenie maaye no na yen
yɛdi asɛm nti wɔn akae baabi a wɔn firi hwi ase no ma sorry ɛna wɔn sɔre wɔn sorry de papa mu nso so ate ase wɔn de fire no de papa mu ana wɔn sorry nti wo a wonim no nkɔ gya baabi nkɔ keka deɛ wɔn pɛ nti na meka kyerɛ sɛ sɛ wopina asuo kɛseɛ ho a na ate sɛ kɔtɔ ɔbɔ wa nti adeɛ bi wɔ na sɛ wonim a busa nananom busa mpanimfoɔ na yɛnkyerɛw ɛna mɛsrɛ nananom nso so sɛ adeɛ bi wɔ na sɛ woka na sɛ wonim nyɛ ne kwan no a to bo ase paa efisɛ metia no manyini kakra mensua pii saa ɛna menyini pii nso saa nanso medi nananom bi akyi so ɛma metie nneɛma ɛma mede nneɛma nso sie ma adwenem paa bɛsi ɛnɛ a me ne wo kasa yi ti mɛsrɛ sɛ deɛ ɛkɔ so biara no yɛmfa aseda ɛma nyame na nananom a ɔmte akonnwa so no yɛmmɔ mpa yɛnsrɛ nyinkyerɛ so ɛma wɔ mu na nyame ma wɔ mu nkwa ahoɔden wɔ mu na ɔmo ma ɔmo deɛ sɛbi adeɛ kyi a ɔmo bɛtumi de akɔ ɔma no ɛno na bebree ɛgyegye sika a ɛnsɛ sɛ ɔmo gyegye nanso sɛ ɔyɛ ɔhene a ɛsɛ sɛ sɛbi wopɛ brapa anaa wopɛ adwuma bi yɛ den ɛyɛ na wahenie no nipa anyɛ den ankasa ntiaw ɛma wakonnwa no ho anyɛ den ɛngu fi nana yɛsɔre soa ne sana mepɛ sɛ mebusa wei yɛdi nkɔmɔ a woka sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a nananom ne tena se ɛka na ɛnyɛ kɔɔto nsɛm no wonim sɛ yɛn ahemfo no mo a ɛkyia amanrɛ ne amanneɛ no yɛn nyinaa yɛnhwɛ ahensɛm a ɛkɔ so Ghana ha ɛnam de ɔhene wei kura ɛkɔ kɔɔto ɛsiane sɛ ahene ne yɛmedea ana ɛfa ha ɛsene ha no ɔmo no ɔmo nim amanrɛ ne amanneɛ anaa tie ɛna mempɛ sɛ mɛbɔ ɔhene bi di ba na wonim na ɔhene kura no wonim no ho ai wate ase me na ne boss me ka me gyensiw enso nya me ne enso me ne akutia nim ni wura so wate ase bikwa ne na me wonwen munnim sɛ tete wo no mo ana mo tena se ka asɛm so ɛba henie ne wei a mo se mo de kɔ court nsi hene court ntu hene sɛ obetim de asɛm akɔ court a na obi apre obi na obi akum obi ɛno na court wɔn ho tumi sɛ ɔmo ka ho asɛm wate ase because court entimi nyɛ sɛ yaba kuro wei so lawyer for any judge for nyina any judge mpanimfo nyina ka abom ye kokoro we so ye kosi hene weda na kosi hene ana ya ka abom ye dia police for aka ho ye kwa kotu ohene we na ufuru kuro mo we ebusuani woni mabusuano na mamre den ai omotibia omu enti court nya saa de no enti yen kai ne ehu se saa niema ne nyina nya court asem eya fisem a ɛsɛ yɛtumi siesie ne fie na asomdwa yɛ den ɛba ɛno nti ɛna nananom wɔ na nana ne yɛhwɛ nananom bra na ɔmudi asɛm siesie asɛm enei yɛde kɔɔto nsɛm abɛbatabata ho wesi ma kɔ sukuu wɔ nimdeɛ nti mbɛbɛdi asɛm yi na wohwɛ ɔmo sɛ na mo siesie asɛm na ɛne enei deɛ ndeɛ bɛmpa na yɛsiesie wɔ asomdue ba wonti bɛgyabɛgya wɔ akyire wonti menteme ho ase wɔ akyire bo sɛ nkabo maba deɛ ne yɛnsɔre so on sɛ enkabom betimi aba na judge ana sɛ ojudge a yedi asɛm no ma obuaye no sɛbe na dwene mu da hɔ obobio na ɔwɔ mpanenwene so nipa bia usiesie asɛm a adenti na yɛsiesie asɛm yɛ pa asomdwe ɛne ahotɔ enti ne yɛsiesie asɛm enti judge a obetumi asiesie asɛm na asomdwe aba na afan no obi ate ne ho ase no na kyerɛ sɛ ɔwɔ mpanenwene ɔwɔ nyamedwene so ɔte ase na judge a onni nyamedwene ni mpanenwene no ɔno deɛ ogisika na wasɛe asɛm no ɔte ase nananom kane no ne nananom nyɛ saa asomdwe nti nananom nkɔgye obi sika sɛ ɔdidi asɛm ana wo ka bia ma na de sebe ho nkyerɛw ente saa eti yɛbɛsrɛ court sɛ wo mu nti ɛne yɛ wo hɔ ɛna yɛn nso nti ɛna mo hɔ eti sɛ basa ɔmo mfa de odi bem ɛmfa ne bem die ma no de odi fo yɛmfa no fo die nya de ɛma no na yɛnkyerɛ ma no hu sɛ sei ni nti ɛna odi fo na onso sei ni nti na odi bem hwɛ ɛna awra wo sɛ bukura wo mu ni sɛ
obi no obi adi asem na ya bua ma de wadi bim no na de wadi bim no ohuru de wadi fo no what I say ti akoma eni kwa say basa yenye hu sese ni say ya wa wadi fo na say onya ho nti ase na wa wadi bim no say hu say enfumso na ba unua na ofom na afa de yesiesie na bibia ni mu ada ho no oda so ye unua nti unini ni mansosem bia bi unini aka ye bia bi so etie no ene se court sa asem bi ba na so mo ya o mutumi hwe ma ne yesa ati se dia kane no na nananom ye no na se nso no dia nananom wura firi a asem ba o muntumi hunu kan no kura wo mu no o munyi mfirim na o munni no kura e me da bia me ka se o ye ohene se o ye hema se o ye chiame se o ye busua pani ade a ese odi kan nya eya akukuduro na ade akukuduro na ayeden aka no kura etisi wa nya akukuduro a na fenso wani brade a obagi sika de bia ne ma bo ewa busua no ma bo ewo kuro no mu so na haw bebre ewa busua no what I say nti ye besre se ba bia aduro no ye kwa yanim sebe niama ye prewa asase su nyina no ye besa agani nyina wa na ye nti ase na sebe nipa bi nso so huni se ade awa nyame dia emfa patapa ne ene den sa chinchina me koje akonwa wa onim se odi bi enye ne no kwasa sikasem nti na nanum bi sikasem nti ne yaji sika no kwasa so afi beduru ba bi no na akoye mma eti ye bom ma ye dia ba bo obi ani ana nipa ye nti na ye ofe ene no ani je ho enti na no ye wura kasa ye mi de no na me ni agi papa ade bi a ye bia no ne ye ansa na kwasikoko ede ne de eba nti kwasikoko nyo ne be chen se ne esi di asem enye kwasikoko ne be chen se ne yesi de asum nyame ende se kansa de ne na kwasikoko kura ne be chen se de esi twitwiri yesi ene ye fa kwasikoko ma ye no ye de body tire ne abo nso ne de gugu so de awo enso na o se ti fita pampa bibia no akanfo ne ye ya de dada ansa na kwasi buroni ye ne na ma monti na ma ye mfa boso bode ne ma kwasi buroni on se ko duru ba bia a kristofo no ka bibi san duru ba bia nananum twa moja twa moja sembasa what I say de entia na nananum etwa moja ne se nyankopon no bra oso nipa daye na okasa kire nipa no na se nipa bia wofom a ade opese odi gina ho ma uhu se wafom na ade srebo ne fafiri eye moja so eti enne kwasikoko okura nkrata odi bae o se kamia ye se ade nyina na ade moja te ho ese moja hwegu a ma abone fafiri enye den emma what I say enti na nanum nim se so obi ye bone na se o sre bone fafire bi ewo bibi ho a ji se ye twa moja de sre pata ansa enti de nananum ye de pata bone esre bone no eni Yesu de no enya baako we ye hunamani de ena Yesu de no ye hunhun mu de so what I say eti de ye twa eyen sesi ya no ye twa de apata nananum baabi abone ni firi bae baabi amuso ni firi bae se ebesan na wo yare a wanya ofa ahodie enya wasomdwe na fe watimi asom odoma nkoma na Yesu a ono so de ne kra ebeto ho no ema awo no so ono ne de no so ayeden atimi age hongwa enti eye niema mienu enti na Bible say ye de honhoma de to honhom ne de honam de so ayeden ato honam aha ene bebre nya de enti ase ena asofo na kristofo bebre ese nipa bebre adwen so enti yabo obidua kwanya nipa no fa so no amamre mu no gise ebia yenya akoko ana odwan bi ne yade yimusuo esre bone fafire what I say ema no eno nkire se Yesu moja na obewu ye no enne ne we no ye adekoro enya adekoro we ye hunamadi hunamudi a ye manipa na nya ne fa ahudi na watimi apre enkwaje ye Yesu de no
eti me ka che se obi bowdua se wodi nsuo so wodi ahoma so wodi ebepo so wodi den bowdua e ma tiri mu nya wode na osofo nka nkyere wo se watwam o wate woti wosa wafuru be hye wonase betaatai ubewu emna be ye haw ama wabusua osofo na ni dua na sofo we na wada ni dua so enti wo mu ye ho ade no wo mu ne dane wo sofo onye suma ne ho adwuma gozo wo kura no nyi ni wonti ase eti ede na wo ka se edua ya gbon no me twam mia madam fu pa no yo hene na me pese be boni di krom ha ya me kansem pi kire no ono an yire no ene boni dua me ka kire princess wanti ase wo wi di atwato me na me ne she ka am koto emena mo kire ye na yiye mansuo what you say if say ne sofo so watwitwam ne sofo so watwam ohene ni Asante ama me na mane pa wo hene pa wow se ne sofo so watwitwam nana de wafunu na se aye enye yatwitwam asemu ye wo ne kwan a o se e de fa so enti na me buza so wo hene enti yenko na ekwan ama ne fa so bodua no mabusa o ma kirekirem ne ade so enti yemfa nkɔ hɔ na yenko hu nananom na yenhwɛ ne me sofo so watwitwam enti bibia ne ɛda me kɔ ne nansa ne yɛfrɛm sɛ ano ɔde me fie koduro no afiri ti me na me de ne to ɔno ane kam yɛde ne kɔ hyɛ mɔkyere wɔ emena wate ase enti sofo enna ne dua sofo ntwitwa duam so bible sɛ de onyankopɔn afrɛ no ɔka nyankopɔn asɛm na de nyankopɔn afrɛ no na ne dua wo ntwitwa duam ye fancy abusua na nankra ana wote ne nka no ha Nyansapo TV mesro se wode comment be fa ase dia mame owa Abempon Royal Kenti Palace ana aso ye na sene aso na ka kire adwakru mu enimidi da se ne be hia bye bye denti ne ebube ne brebe nse se ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro nimu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojapo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya